Mampakyɛw, mepɛ dan. Baabi a mete koraa yɛtu me, mete m'adamfo nkyɛn. Ɛna me kunu ma me sika sɛ memfa nkɔ han dan. Nti menam na mepɛ dan no bi na obi kyerɛ me sɛ wate sɛ bi da Pankorɔ abɛɛd hɔnom. Na woman ne se ɛdan no yɛ 6,000. Ɛna bra ne kɔkɔ kyerɛeɛ. Ɔkɔeɛ na ɔkɔ kyerɛeɛ no, na 3,000 ne ne kita me. Ɛna mede maa maame ne sɛ ɔngye na Nyankopɔn yɛ adom a, Monday mede de aka bɛba abɛsɔ ne so. Nti deɛ me ne ne kɔɔeɛ no, ɔno ɔte area hɔnom a onim sɛ maame no na ɛyɛ fiewura. Nti kasa ne ne nyɛ mu, ɔse ne papa yi nti na efiewura ne de ɛdan no ahyɛ ne nsa. Nti mede sika ne maa no no, ɔka kyerɛ ɛdan no a mekɔtena mu no, yɛnhyɛɛ glass ɛwɔ akyire hɔ. Nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛkɔtɔ glass no. Nti Nyame adom a, Monday no mede 2005 2005 no ɛbɛka ho a na wafie fiewura no na ɔde ama no nam si o. Nti mekɔɔ fie no, mede sika no kɔmaa no Friday. Mekɔɔ fie no a Te sɛ na ade kɔmaa no? 3,000 30 Na ade kɔmaa maa agye na yi? Patron. IBJ maa agye na video na ayɛ ready a, mom yɛmfa nto so na yɛhunu nipa korɔ a yɛrebɔ ne kunu aduri. Ɔwɔ yi maa agye na video na ayɛ ready ana ɛnyɛ ready? O deɛ kasa, ɛyɛ ready a. Nti mekɔɔyɛ no a, mefrɛ me kunu ka kyerɛ ne sɛ manya dan no bi wɔ Pankorɔ no abɛd, na ɔse o, ɛhɔnom deɛ kwan wa, nti mengyae na memmɛgye bi wɔ Santase area hɔnom. Nti adeɛ kyee Saturday anɔpa na mefrɛ maame no, na ɔse, ah, sɛ meka kyerɛ wo sɛ mede sika no kɔgye glass. Ɛn deɛ sɛ wode ama no. Aha, nti agye sɛ obi abɛgye dan no ansa. Manka biribi abiem na meka tee kɔɔ no. Nti last week ɛna Monday no anwu Monday no anwummerɛ no, bra na me ne ne kɔɔeɛ ne se maame no ahyia ne sɛ ɔmbra mbɛgye ne, yɛmmra mbɛgye yɛ sika. Na me si yo, na me se, ah, adɛn na wamfrɛ me so wɔ me number? Okay, nti adeɛ kyee Tuesday ɛna yɛkɔɔyɛ a, ɛna yɛkɔtoo fiewura n'ankasa wɔ fie hɔ a, ɔso o, maame no atu afiri fie hɔnom, wasesa ne nneɛma Monday no anadwo no, wasesa ne nneɛma Monday no anadwo no. Maame no? Around ae, around Ɛkwan. bɛyɛ 11. Na ɔno kora efiewura no si onim sɛ ɔde sika no ama no ama yɛn, na sika no ɔde kɔhyɛɛ glass no, 1,000 cedis pɛ na ɔgye firi mu, nti 2,000 ka maame no hɔ. Nti ɔrekɔ no, ɔka kyerɛ ne sɛ ɔngye 1,000 ne nso so. IBJ maame ne video Na no nyɛ ready. Ɔmfrɛ nipa no na ɔmfa ma no. Ɛhɔ na wɔse na maame no apue, "Hello, wontumi mba, mede bɛma wo bra na ɔwɔ area ha no." Nti ɔbɛfrɛ wo na ɔde ama wo. Nti fiewura ne se, "Ei, menim sɛ ɔde ama wo o." Na maa agye na no nyɛ ɔno ɔyɛ fiewura? Ɛnyɛ ɔno na ɛyɛ Na fiewura. ɛdɛn na mode ɔno na mode sika no kɔmaa no? Sɛ nti bra na ɔte area hɔ na me ne ne kɔɛ, ɔse, "Ei, meyi sɛ woka sɛ ɛnnɛ saa wo papa yɛ nti na yɛde fie no ahyɛ wo nsa no, sɛdeɛ ɔsi kasaeɛ no, wode sika no bɛma no o." Na kyerɛ sɛ ɔnyɛ ɔno ɔyɛ fiewura? Dabi da, ɔne fiewura no koraa wɔ problem. Ei, maame, munya video yi ma yɛn na nka nipa nte aseɛ. Maame wei na kɔ nkasɛɛ ɛne ne nan akɔfa ne nana no a n'ano dendendendendenden no a yɛsɛ wɔgye 10 million, ɔbɛtena ha sɛ ɔnyi sika biara no nyɛ wo ya. Maame ni Kɔkɔɔ no. Kɔkɔɔ no. Kɔkɔɔ Ana no yi wɔ ne firim. Deɛ ɔhyɛ ataadeɛ Ti na blue. kakra a me papa fii mu no. Nyɛ maame wei a? Ei, ɔbaa ha nso no ɔnka boro mpo. Ah, afei wo wobisa area hɔnom a, obi se ɔka so kɔdi hema wɔ ne kurom. Wobisa area hɔ a, obi so ɔso ɔkɔtena Santa ase. Wobisa area hɔ a, agye wo obi se 20 million adwa no. 30 million. Maame wei bɛtena asɛre ɔno na nka wɔbi a wo nana ne papa mua ne na da na maame wei atumi agye 10 million atwa wira gu asɛm no so. Yɛtee yɛ a yɛbusa no, maame ano dedededededede ama da so a mehu kae o sɛ maame wano no ɛyɛ mike dodo, wano no yɛ akatoa a wo dodo wɔ baabi a aduru. Patro, ɛyɛ ɔno a. Woyɛ sure? Patro, ɛyɛ ɔno a. Menyi nni. Patro, ɛyɛ ɔno a. Abigye maame ne sɛlɛ amu na wowɔ ne number? Patro, ayi wadum no fiti last week no. Moafrɛ ne ba no? Up till now. To ase deɛ yi frɛ no, yɛmfrɛ no ba, frɛ ne ba no ne yɛmusa ne sɛ ne maame te he. Frɛ ne ba no. Stock show foɔ no bi maalamina bi ama. Maame wei ɔtɔn nneɛma ɔtafo dwom. Sisi a ɔwɔ ɔtɔn watermelon wɔ Kronom filling station. Maame yɛ hwɛ ha na ne me nkasa. Ɔtɔn watermelon wɔ Kronom station no. Yɛakɔhwehwɛ hɔ nyinaa ɔmo si ɔmo. Because diifoɔ wei yɛ korɔ no. Obi ammɔ ne din. Sɛ wonyɛ fie wura. Na wokɔgye obi sika. Sɛ woyɛ fie Maame wura. anka wo nana waa wo ba baaba. Akora ne papa ne na da. Ɔkɔgye 10 Maame wei million. atumi ansuro nyame agye 10 million. Ɛtwa wira. Sɛ- Wato n'ani akyi wɔ do nhyia me kɔɔfo so. Wato n'ani akyi wɔ do nhyia me kɔɔfo so. Agye akufu. Maame- Maame meka yo sɛ maame wano no Ne ɛden dodo. kwasɛm wokae. Ɛden ɛkeka dodo. Mo sɛ ɔhen ni nyɛ ɔhen ni nyɛ o sɔfo maame nyɛ o sɔfo maame yɛ bo sɔfo maame yɛ bɛyifuo sɔfo maame ate atom ɛna ɛda hɔ no ɛna wate ate 30 abɔnten a million. wɔbu nkurɔfoɔ fa soɔ no o Hey! yo gentleman mɛ judgment ne se no Then- na mɛ kiri ne Ah, na maame no kora ne ɔtwitwi se o. ayi ɛwɔ Judgment. abɔ glass wɔsi bra na mɛ bɛyɛ judgment no examination ɔba abasia wonyɛ fie wura na wokɔɔyɛ no maame na fie wura nankasa wɛn Pacho efiri na oni hɔ na oni ɔsi mo mo memfa ne namba mma mo koraa na ɔne mo nkasa. Yo. So ɔsi mo frɛ na ɔne mo maame yɛ bɛkasa. kankan hello hello sala Hello, sala na ɛte sɛn Bacho yo. na sila kɔ nkasa mu nya hu no Sɔfo maame nya hu no na me phone no so so. Asɛ nti mo namba yi ni me phone no so. Na na nsɛn so yare nketenkete bi bɔ me ntia. Nti a me nti mo mfrɛ mo no. Ababaawa bi de asɛm abɛdan ɛ sɛ wo maame akyim ne nsa agye ne 30 million so ɔyɛ fie wura. Ɛma ɔkɔɔ fie hɔ a ɛsɛ wo maame asesa ne nneɛma nso atu afiri fie hɔ. Eti ai girl ne ka asɛm no. Ti ɛde wo maame picture kyɛ no ɔso ɔno ana. Mepɛ sɛ ɔkyerɛ baabi a ɔka ne sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛhɔ na wo maame te a. Nti sɛ gyina so maame wo sɛ maame no ɔte he. Pacho ɔte pankorɔ no abed. Wo maame ɔte pankorɔ no abed. Pankorɔ no. Abed. Bacho daabi. Hey, Pankorɔ no deɛ nyɛ hɔ na ɔte. Tie me na menkyerɛ wo. Ayi sala Abed aseɛ hɔ sala nom nyabotrɛ no. no nkyerɛ wo. Abed aseɛ hɔ no mfimfini hɔ. Wofa hɔ a wosi Brɛman UGC. Wofa hɔ Ah, a Brɛman wosi Brɛman. Aha, Brɛman deɛ hɔ wosi wɔ hɔ. Atimatim junction. Wofa hɔ a wotumi kɔsi pankorɔ no kɔdua. Aha. Aha. Brɛman na na wɔte. Brɛman na na wɔte. Nom a. Na sɛ Ah, sɛ wo Brɛman. maame sala wɔwɔ yi. Ah. Sala sɛ sɛ wo maame ɔwɔ yi. Me da me maame de wo sɛ me firi Kumase ne de me nya nkɔ hɔ bio na ɛnyɛ ɔno baa no wɔ hɔ. O se Me si me me firi Kumase deɛ me nya nkɔ hɔ bio mu. na wo nte ne nka nso. Oh, me no eh yɛfrɛ no na ne phone no yɛnya no bae. Nansa ya na ɔde number 18 bi frɛ me producer koraa frɛ me koraa mede ama no. Yɛgye namba he yɛfrɛ na bi ne yɛkasa sɛ ɛnyɛ ɔne he. Ah, obi number na ɔde frɛ nti me da mede ama producer sɛ wɔmfrɛ no. Oh, sɛ te saa deɛ a nokwasɛm ni ɛntwa yie o. Sɛ wonyɛ Me de fie wura menim na deɛ wogye obi sɛ sika. maame mfrɛ no mbusa no ɛ na Bisa no wae sala nyɛ. dabɛ no no ɔno ɔtɔ ɔyɛ fie wura. Ɔse saa na sɛ sɛ ɔno na ɔmo kɔtoo no na ɔgye 3000. Hey. Asɛm no wa na ano wɔde ni o. Wɔde ni. Maame mfrɛ no sɛ nyɛ Yɛsrɛ wo. Sala frɛ no ma yɛnhwɛ ware. Bia na se nyɛ bia na nyɛ ɔno he. Mate mate mafrɛ no mafrɛ no ɔma nipa maka kyerɛ nipa kɔkɔ sɛ ɔmfa phone no nkɔnkɔma no na ɛɛ sompafoɔ kɔ aba afrɛ me mi minim sɛ ebi koraa mmaban asɛm yɛn nti kora nti ɔmo ayɛ dɛn masa ha nti me koraa mi minim Na ano bi ne ɔfrɛ sɛ bɛɛ nko nkasɛ ayi sampa bɔda he so. Na me deɛ maanye ani nti na yɛn nyinaa yɛwɔ atwɛreyɛ mu a yɛrehwɛ sɛ asɛm he ɛbɛyɛ nokorɛ. Nti me koraa producer frɛ me no me koraa producer frɛ me na minim sɛ ebi asɛm a ɔyɛ dɛn nti busa na wɔfrɛ me koraa meka yɛ nsɛm mpakyɛ ho ayi me me phone ase nti mo number ne nyinaa yɛsrɛ afiri wo ne. Bɔ mmɔden ɛnka afrɛ wo waka maame asɛm ma wei de yɛnhwɛ akyerɛ me wae. no nti wode Na ma wei deɛ memfrɛ kɔyɛ number sɛ 18 no yɛsrɛ wo. sɛ Na mefrɛ kɔyɛ number 18 no na sɛ meka kyerɛ nipa no sɛ ohu na mesrɛ no ɔmfrɛ no nyɛ dɛn ɛma me Yɛsrɛ wo paa why nyɛ saa na ayɛ animguaseɛ ɛnyɛ fɛ. Mm. Ee me koraa yɛ me nwanwa koraa a ɔso wagye ne 30 million na ɔno ɔso ɔwɔ dan sista na ɔno ɔka yɛn sɛ wagye ne 30 million ɔkɔ kɔkyerɛ ne dan no mu ɔmo nso ɔmo so mfomsoɔ nko a ɔno ɔso wɔasi dan bi wɔ Kumase hɔ Yo, sɛ ɔno wɔnsi dan bi a wɔ Kumase hɔ na ɔka yɛn sɛ wo wo wode 30 million mu ahyɛ ne nsam deɛ a ɔpa ahyɛ sɛ Sala yɛmfɛ nsi ha yi wae. Me bɛyɛ me nwanwa me me asɛm wei a me wo na ma memfrɛ ma memfrɛ na memmusa no Yo, yo, na yo. ɔgye obi sika 30 million deɛ ɛsɛ sɛ deɛ ntia. Yo, Sala, yɛda ase paa. Obi akora nkɔbɛka sɛ ɔnkasa. Mom yɛnyɛ birthday baako mfiri hɔ. Ɛyɛ sɛ Auntie Doris wɔ Auntie US. Doris. Pɔkwabena ɛna ɛwish no happy birthday. Yee, happy birthday to you. Mepakyɛ ɔmomfa nto so ma Auntie yɛn. Doris, mo. US, mpakyɛ, wɔ kuro bɛɛ so? Yee, ɔwɔ so deɛ menim o. Wɔyɛ nurse ni. Ɛwɔ kuro Midwife. bɛɛ so? My lady wadaworo ma. O de yɛ ma me happy birthday asa ama Yo, momfa mmerɛ. Momfa nto so ma wate. Diifoɔ so ɔmfa mmae. Mepakyɛ, da bɛn na wode sika no kɔmaa no? Pakyɛ, mede ma no last 3 weeks no. Eti akyire no a wokɔɔ hɔ no? Ah, ɔno ne ka kyerɛ me sɛ me friend no that Saturday na ɔse wokɔ agye sɛ wokɔ school duru sɛn? Wokɔ school duru sɛn? That. Eh? Pakyɛ, JHS. A nka wo kasa tumi sɛ wuraba ɛwɔ wo kasa nim ankɔ school JHS na wogya ayɛ sɛ wowu deɛ hyɛ mu yɛ nkɔla asɛn? Pakyɛ, mmienu. Mmienu. Bɛrima no wayɛ wo ho adeɛ? Pakyɛ. Na bɛn na ɔbɛyɛ ho adeɛ? Mo nyina mo ho wɔyɛ. Ei, mo ha dwen. Na ɔno nso woyɛ de adwuma? Pakyɛ, metɔ scraps. Oh, ɛne woyɛ hard working lady. Ɛna ɔno nso ɛ ɔno nso twi ɛyi car nti wosesa gu mu anaa sɛ mode kɔ Burkina, ɛyɛ wobɛnya sika. Yɛbɔ kɔɔma na wate. Pakyɛ. Yo, wosi 3 weeks na ɔgye na ɔse deɛ? Nti adeɛ kyee na mefrɛ no na ɔse ɔde sika no akɔ akɔtɔ glass na gye sɛ obi abɛgye dan no ansa. Na wo na wofi so ɔno ɛfie wura? Ɛ ɔse ɔno na ɛhwɛ fie no so o. Mokɔ na ɛsɛ fie wura ne ni hɔ? Ɔni hɔ. Efie wura no se yɛ Awurade ba a Nyankopɔn. Me ba a memfa ne number ɛma mo koraa, ɔne mo bɛkasa. Abi gye sɛ nka wogye ne ɛfrɛ fie wura yi yɛ. Awurade, ɛyɛ yɛ asɛm o. Na ɛdan wɔ fie hɔ ampa? Ah, ɛdan no wɔasi no self contained. Nti ɔde wo kɔkyerɛɛ? Ah, nti ɔka kyerɛ me sɛ ne deɛ no na obi kyerɛ me sɛ ɛno na ɔretu afiri mu akɔ dan foforɔ mu. Hwɛ. Ɛma ɔse me wo koraa a menni ha, ɔbɛhwɛ me. Me ba a memfa ne sɛ me maame no na mse mate. Hwɛ. Na no dɛ. Na ah, na wobɛtena ha wonhwɛ maame ano kyɛ akatoa awoɔ. Kurukurukurukurukuruku. O to agye 10 million ahyɛ wɔ. Aba ɔsi talk show n'aba mo yɛnyɛ birthday n'aba mo yɛnyɛ mfiri wɔ yi wonya nya bi koraa? Dabi o. Ɔma wo bi koraa? Menim baabi a ɔwɔ. Wo wobisa a, obi tumi ka sɛ maame wei sika wei deɛ sɛ yɛ ne nsɛm 10 cedis. Ah. Area hɔ obi koraa se wɔde ne kaa ka 1.5 na 5,000. Ei. Obi na nka obi a yɛdi wo nanam asɛbe n'ase ne ne to ate abɔ mu, maame yɛ nsuo Nyame akɔgye 10 million sɛ ɔde kum adada. Ɛna ɛkyɛ hyɛ hɔ. Ɛhyehyɛ bɛtena bɛsum aburokyefoɔ koraa bɛma ne sika adwuma wei wa mo ani anawa.